some penny pie, any pana penny was said. Penny wants them, and I see Krum baby, a foul position. The two Macam baby, la samba bada, yeah, baby, oh, no, you're not one. Yeah, and I some penny pa, penny pana penny wants it. Baby, oh, no, you're not one. Yeah, some penny wants them, and I see Krum baby, a foul position. The two Macam baby, la samba bada, yeah, baby, oh. Kokudia, nothing I cost you. That's in my idea. Maintenance you. Kokudia, maintenance you. Kokumusi, maintenance is a say. Any partner dinner or bar was your pill view was on tenacity. Into bed. Then I'll be. Kokudia, dear Minya say, that you're 2 and more code fear. Only the power sector, which am like our cabby mammy. Also, the old cast some adachi, my otie. That's who you want my aunt can be a mammy Kokudia. Also, Cassim, no Cassim, me Cassamuti. Me Cassamuti. When your domasem, Nasa Kumosem. On a common no ship. Also, no viewer. The beer no me make a best sacranadi. Bibianyo enti se me man pache obi amaw me munko no de wo do a wo kokodo no me de mentimi ko bunko to jesa de metimi aya na me ya nde ma no tum wo chompene ha na wanye kan ne yanka ha chansi we ya wo gro ho ni hu muaso ene what bi da wo sis what bi da sa akwa donko ne ekwa edihye also on bill. Titum Kokudia. So the only trust a minister woman, yet do ya home, and yet aquane the shasem. Kokudia. Now only say air daching no. Okope sikako kobi ama sewamo. And I said Wakosho Mukutu Pama. She say Nene every nusui. Yahumusi. What you why is it twa? Your room wash him up. Nempo tisa ena da ache no akofa kokwa isika kokko na se gudie no dia broma oso kofa bie na fama no woni bi woni hwe o fa no fa no so de enti da ache ne de eni so wodi bibia kogu ne so o wo sika no de ma no so sika na so de akoje Kokudia woni twa se eni sika sem eye da ache ma e ma menya omunyina agetum se me nware o mo ba no na se wa na mo mu na se o ka so nware me enyi sika se mu ntia oni tua bibia Kokudia misro fo no tumbi mame wai ka bi mame na oni tua se me pese wa me pano on se o kasem o se o mame mu nyina hye wo boso memo awai bitimi hye wo bonne ade chi a otimi sisa na no ntimi nya na hwe ono ana ne ba no no o hye wo boso de memo awai o se on sa amfane ma wonware eden anyhow po baby tira na dwene ho mitimi Kokudia mitimi da kokrada he Kokudia enra manao mitakata so sa na ade ache wana mana ade ache so aduane kwa bi kama no mitimi nidi se won wadwen kwa na medwen ne hu ni su na meti Kokudia misrofo no bremu bi mame ntimi nidi misro why for no tumbi mame why Kokudia eye ma opa mate why me de maye me famu de de metimi aya no se me so me ba betena wo se mintimi ni na se wa wo so wonwa yo nti sa de mintimi nye why nti de mesre kwan na ikwa ko pe bibia di Kokudia so adware ada why Kwaku de o kame bia da che ma beti o
Kwaku dia ne da chi man kasa mame. Kwaku dia. Afia. Therefore. Me frɛ wa nyebɔ. I bɔ ne kro ikro. And say. Minister wakasa. Tin koma kwa chiri. Ikutwa ya nse. Akunya no. Esa de wadi ama. Emum. Ensem wa hu ni. Mesre. Se subaya oda na di kane no. Men na di bio. Subaya odi tukrumu ha no. Se safri ho. Se de be ya me manfo di ebuo ene ni die ebe ba akonya no. Empese obi be ka ho asem se why say. Na mani eda ho. Kwambote. Ewi ase. Baby ade ne da no. Wan fanto wa efrito. Ade ne dan. Ade na da mimete makonwa so. Me na no majapade aye de jame. Usa ahomaso we say na mempe. Ade wa ahomaso we say na mempe. Ade ena wan kasa me na ba majapa no. Wa se twa ho na waya na una ase say watumade so. Ene de me sa me from akonwa. Ena me say me ne sewa e me won fase nimpo. Ono me do no. Me won fase nimpo no. E penasa. Ene ne din komo. Okasa cheme. Ene din komo. Kasa adu akiri. Ena me say akonwa na me tu free so no. Me sa de wa de ma o. Ene be le wo. Now said the bia was a minima, but work to my dear so, minima woman whom you minima. Me and Casa Cunana met so home with that. Now wouldn't him. A Cunana met my dear so. When I knew a to me, now me the enemy to me. I fear only once in a that's a page of Betty. Edian Horace. Edian Horace, where you may go. Maybe a no attempt from. No one has it. Edia said that. I said that bang. Where I said that room? I said that room. Any of that. Yeah, it's you, Yura. My friend, Putupuru, as a trainer, and your body. And Payne say, Body Crana. My friend, said the bay I met today at Sambacumino, Symphobi, Edia Tumani. You want to poor Sibray. Dear Chini, I am a Kunya Adam Pine. It will town Manencoso and Dampaisa. And there is a boy. Nipa na betra so. Okay. Adekwa bu a ebobi kumam. Na ade tie ni. Me de me nua ba akasa. Me de de koma kwa shiri. Ukredi. Onya no. Asachira. Na tudufu. Na wono so ahye me bose. They see Bribino. So Nyakonya NCBU. Tidarano Antrakunya. Mesre. Say TBR. Mesusu na mada adwene ho. Say. Oyima kunya no. Minuaba. Fear. Fiachim. Fiachim. Osa me fala kuja.
Osibritimbam. Hey! Therefore, and madama, yasempa. Therefore, madama, kunkunti baja si epri, wasi mepedia wa kunkonso. Penisa sabi, wubi ne wiebi. Dia wo beka, edi wum, nanso. Nanso ya kabi yi. Madama, manofu mafachemi. Therefore, madama, na hima. Anyamra nsɛm a wadi ne kuro yi mu nyina yɛte wo yenim sɛ ɔma akɔmfo ne kuro yani na yematimi atam dua kɔbɔ ne tikwan akyi kokuno bɔne a na yemadi kuro yi mu na ka sabe ɔman kɔmfo hu no ada ne de akyerɛ no kokuno empanisi yekukuru mponi ne yɛbɛso a ɔba de sɛbe ɔtonta ɔnto atuduro na ya na nanom transie sebe na se usuba na hene mo na kwanta bisa no transie therefore asem wei ebisi hene so ba hememu a wote ho mo ye nufu tabra ba sebe udi a wosem ukwa to fokasi otu mpempem akoma na fe de wadane kwamukani edi awuo na therefore wadama ya ka se yetu ni ikura no wona nam yeso a woni ehunu obia wo pan nya such as o mu bia sabe wa kura wo de no kura won fa nya hwe ene de ba ne sen ena adani se yi yo therefore asam kase be ba mpani se frank ensi so ana me da wada aba no akwa adwani so an kase wadaruma hey de be su working na mo tankudwa Madaroma. Aya ohima fi achim asem na. Etu nsanya basa no. No kwasem se ohima de. Enka se yesam na ba ahemfi ha de. Enkobi amfo so. Kosi se yenyine nim se de ositi. Na so mpanyi bu bebi se bi mprediasa. Sukoko hwe sukonkon nye subonten nyaka. Mpanyi se so ka se wo hwede etua ya kana mo kra wonu bi ayi na wo firi be bia me firi ba no ha na me fira me be na medu de atia ne se empanyi se sabi so ka se wo hwede wo hwe nsunu a ka nsuo kra wonu bi da am se yi fa na wo firi be bia me firi ba nyanto bo ase na me sia na wo firi sabo na eba what you say na me wura e kan asem bi e ho na me de akyekyere me rekakra ho na me fira ho na maduru wura se ohima afi achim wasesa sese waya abode fofo na mfumso ho ntina ensisi wo ho nipa de befum na nipa nso asesa enti sene afi achim se wasesa madaruma mama yensa anyi no biem na mpanyisi yefumbo ne wonim semasa se ya mpasa afi achim asesa oba ha ibehu onsesa ya ani aboa na ne twatwara beba di obeya sebi mprediasa na nanum betu no ami afo na nanum so no eno no wo ho ebeba to we die jasi kwa hwere bofo me nsedu osoro mumi enti ewura prokope na yehu ohima mobo no nsa me fa na adwa biye mo japan trim biye nana madama esro ni dikasa benkum nana hima ba wo saba no nana wo kan wadawuma Ajakubu tiasi mpo. Ifemo saman. Jakubu tiasi mpo. Ode saman. Empereje tudua sakura no. Ya ko wan tuwem. Onye obeye ebisa ye bida. So. Kefia wansa ka wa ye o. Fi wansa ka wa. Wo ma huriye de bem. So. Ono an TV. Mesre. Mesre go message no bua ye bo bi pomam. Yaso de sede fata ni de pomam. Eni kwa bisu no de. Kwa bisu. Na ye chikoko ye dininya. Dabi. Ye chikoko ye dininya. Shese de na hima wanka se ufutabra ba. Oni abataye.
o microphone no bibi ba wona hwe hu ka me ko yi busuo ni klofa wodie no wo ko tan kwantie da ba chenchire kwa chi kono si wo ngu nam ko ti ka jobi agudie na kure mo me bi mu ha bi mu tete ba be si obokoro no kata so mu aso kata se she me kuro bi agija ye peso ye so sa ye peso baby e be se kuro fa na ntuma pefra ba tai woni abadaye diye mu kamo jagu ji wo bi sika kokko shepu ntura se osaba ni chede na wadawro ma se na yema chi sai die me mpeso me timi shaw na me madwene die me mpeso obo be die wu se die wu yo ana me se mo ni die e kasa kakra ko fupanyi so sa ko fupanyi wa nyaru ye go wuye ana me se wo nyaru e so dia ba die bo ko chi go wuye ani wa nyaru woni na ngoyi se san wona mo na se go wuye toda ya na mirao adai toda ya na behwese di order sanicity no nim papa na oye bone chire usai sani nim se menu ani na odi ne bone na osane na sere nukwasem asa agoro so sempa na wo na so se ada sani kro na enam ewe ne tamfo ono di obiye die na wo yesa odomankoma o ma wo konkan ta o yira okura na wo be kusa sa manfo so betu sa se we ni no kore ama afoforo na any adasa yende ko mi mabi o ke kan kwantia kwa bisu no ye kan asa agoro asala sempa na wo bobo so no ahindie enye menu ani sa se atentere ne ene didi kuruso sa ni pa ndum kura yeti so obi ane na dwene ene no kura na obedi on my so na o se obeba busua dani a wo fa bi ko hie obi fie se ni pa no ko hie obi fie abo e ba be wie wa asetere ne se aso che ni bo firi mfimfiri e be wie abo wa aso wa ne be wie si anhwini ya da bi e be yanu gwasi ama yinyina ya be boy so bobo chirimba e wura tuwe me se no mane wura mfina ho se na nanum tuwe ne kuta no nanum ne be ye bi ne wono wo to aso piao kwanta bisam ma won fa atentre ni ni agoro wa hweni ya ne kibe basa mai ni mwa ya wo hye na se ohimade kwati kwai ajene bansa magudie anya de ohima okro ohima kaneno a eke saiko ohima krofo si kra anya de ohima kro ya krofo papa atwikuntiba krofo akoma krofo echi sekanti ani ye die wo yikumani ade ne due nya be wo wani ni ya san akotwa so mum ye twa so ni entuase Debra, enfant se we aso ne nan. Yemfa ne se. Yemfa ne se. Ena ma kokko hidi wa kai wura. Me fa ne se me wa ha ma wo so wa ha. Ena odi kai wura. Ko ni ani akoko. Ko ni akoko. Adi ntini yempa se be yense na ho ama akiba. Sanse wan fa tentre ne no brapa. Ensaya. Edu akunya fru nsem. Ada na oyemba bawa wo wa ye ma na kwanya ni na na die dishibabunu to na chinchina atwan ye pese wadu onu di ade e tu kuro ba e ke ma na kwanya na ta sebre oyi onua oyi omoja na so panyin se abona ntakra e ma na ho ye fe takra bone die anyam kwatre kwa ni ko ntihini sana na no so ni de o maka bebre na akirawo so betie mi a hwede wo ye ni pia Leje sa wo fo aso debita me ne nya adwene me so me fo aso me fo aso kwa hwere bofo misusu se o me ma na kwanya to so mienu na mata konya be da masi obi adwen kira ne ntenwa ode bae na de tie die
So on search by all that. This I won't say him. Me kasa no me kan bibi se. Me de na kwatra se kasa. Na tunufo. Osi esi brebi atwam no ebi esi bio. Yeah. Yes, what's Asachira. Yeah. Etino. Aye menu ya afia che. Oda on sa me fana kunya. Oh, prokoto sedwe. Say kasi ni panye. Echa. Bra. Hey. Eni panyo. Eni panwu, papa. Hey. Santo na dai. Echa. Eni panyo. Adai. Uni pa suro no. Na nahima me kwa bonti. Isa nahima esa kotra kunwa ne so biem. Me ka kire wo. Wo sesai. Na nahima esa kotra kunwa ne so biem. Eni panyo. Nahima betra kunwa ne so se wo so kwa bonte no. Ai. Wa kotete na bonte wo se. Nahima esa betra kunwa ne. Sa betra kunwa ne so biem. Sani sa hunti. Sei. Se mama we okoto tuwa no ma ho e no de betra yen yo. Asantoa. Tebu so kura ko ye. Wo ba ko la yi mai. Na so ko ya mpene. Hey! Ana wo ba pene. Wo ba na tena so. Naima. Ai. Ebi panyo. Dabi. O se Naima so se betra kunwa no so. Mi ka kire wo. Na so ya mpene na ni ya pene china. Amna tra kunwa no so. Azida. Me acha me na me ka sa asem wo kire wo. Said Nahima, what Tinakunya so net, and Tinaso Tina. Mina make a chill. No crab, me crack about Bessie. Who about your best or Croma? The kind of a corner once I see up. You need to walk. I'm one number one, a good in a good winner. You freedom. Yeah, but no. The new clan you just be. Had they Bessie young walk? Let's just say debut. Let's just say Yano or Bada Diana. So na wokana na yema wonso na so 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 eh so ma wo de be kire yen si wo hu ye be hwe yanko ni fie ho yanko na hima fie si yanko me yanko fie ya ba ko ni fie ibe wasempa ibe sa me do ka me basewa wo se se wa me woni ba ko pe ibi nka no ibe sa me do ka ne ho na wo ye me ba prekope nti wonim enwumre esum bra no wonko akonya mu ye tu se wo so akonya yi woni biem ama me ma soma me nua tabu a so ankofa me bayi mla ne mfa ni si akonya no so a wo sema sa kwotena akonya no so sa de sa hunti na me die ben kwa na de be shemisa sika kokko Suti amuna dia sa. Na hima. Asampenipa. Wenipa na pane wasem. Iwiasi mu asem penipa. Wenipa na pane wasem. Dwe wuta mpanyina. Usawa ni memu. Adasi kumu bebrebe di asame badabi. Asem wanse da no di wadasi hweye. Le okoni nkoda ramo sansa mesumanu awiakete. Iwiasi mu asem penipa. Wenipa na pane wasem. Yeah, someone penny pani pana pani was somewhere. Someone penny pani pana pani was yeah, someone penny pana pani was somewhere. Someone penny pani pana pani was yeah, the other one and one obetra. As everyone say that, what do you want dance yet? Yeah, and go up. I say, one of my free back. That's the crew moon, baby, and I won't go see shit. One concern, baby, as I'm a bad baby.